for an opay so uniaba mama catching ye said the end I know do my dear any obinima obitre a son so obinimo obitrentino ye the abba say ye what ye home minia ye won yanum bebre abusia bebre sabre 8 years afo nyina ye chiamo ye do bibi ase onsaka dwumadie a share fa ma wunia subscribe and some ye can step ye kasa kira banyansafo badwemba so betina se na watie no wafa baby afrim me na nanom ahemfo me papa no masofo me papa no nkramo mpanimfo do ma nkramofo echia wo bibia echia busua ni nyina da obi ase adofo amotie na mo frɛ na mo kyerɛkyerɛ kwan e wo sɛ ye fa so nyina no da obi ase ene so ene sɛn woni abade maka kyerɛ mo sɛ ensɛm no sɛ yenyamu so ne ye bɔ no pɔkyekyere to hɔ de a de sansa abrewa na wo minti no ane fa dance ye bra na sene ya senkese a se de ya ma brodi be ka kiro se ven papier zag se pipa no asanu guso nko ade a okobroni ani ma wunsuro eno nti ne sa bre wo nua ba mama ka kiri mafato ho so se de ye wobinim de obi akom anya wo hawo ana se enya nige wo no eno ne ye betu aguframa mse telefone number no guso no fa wasembra na ye nua bium ne yematu framamu na manfontie eye na anu ya me de program bi bae eye na na agrada owo manga na mu me nuanom YouTube fo a mugu abruchire ha sebe predua sa ye nsemfo ne nsemhu na mote ha mudi ene sen ensama etwa gu abruchire mani mu a abruchire fo adia bene mo hwe suno de ato e wo ya mankrom wiase afa na nyinara kuro bi ene ho ye abruchire kuro a sese suno ntoye emfie numunye enka suno ntoye yade akodi ewu ba 2020 ahokyere nipa namu na nyankopon aye yadon ye nya ba bi se yatena internet ye nua no abegu Ghana ka ba bo ni internet ho enye sa ne yebo nti nka ye na wo se yetena se na sebe ye de anyansasem asem abawom ye de kire e mamanfo ho ne ye nua no so no bebo aye da bi aye ntokwa ensem ho hia obi asem a emfo obi ho enu nti na mama ka kire abusua na dofo bi atena se ka kire wonsem a woka no nipa mienu pekra ne beti a abawom nyansa wom eti yansam ye ye de abrewo ensem no so nyina no adanse wom enu nti se namba ya me nua no bloggerfo a mugu abruchire ha me ka kire mo se sebe enkwasiafo na agimifo na mo munsu ya nyansa wate munsu ya nyansa monhwe se ye nua binom amane abadi maame sulu tu me fo kan se pe asori ya be frɛ ne sunsun sori be kwana mane ya mehu asori ya be frɛ ne se sunsun sori be kwana mane ya mehu obi ntu kwan kwa obi nkosofo ho kwa obi nkoboso ho kwa enti se wuhu se wunua bi atu anamo bi a ebi a wo de wonye wunim de pia na e ma no koye enti ye nua binom a bete Ghana be so be ye YouTube adwuma bi owura se wunim oba se wunim wodi nipa bi aba na odi ohaw eba e wo se wotena se na wutie na de asanketua bi e be fam eye wo sofo a owo manga na mabefe no sofo kwesi sapon hwe ye nua bi tena bruchire ha sebe enkwase se na ninguase odi gu papa yi minia enne asana kopie koto ama sofo kwesi sapon no ni gina ba wo kasa no minia ya so na tie nsama sofo line go online enne ya be pie mu ewo eye Kaneshie District Court hanom na mene eye prophet akwesi sapon awoye founder Emma Cross Miracle Evangelistic Ministry aha ena ya be pie one ne lawyer ene nam na ene omoba court omoba no mema ono ankasa kanenu masem edenti ena ene wa be pie mu ewo court meda so panyi yem se we de enye bone mechi Ghana fo ni ahwefo nyina yem se Ghana fo be kai ya be last year August na nsem bi ne namframem a osofo bi a we friend evangelist awusi ono wa ye radio presenter da enti yem se unim ne left and right ye hu program bi e wo so se wa akofa wo bi abesi ni program so a nipa ne de mass akata nanim tu hu nipa kora wo kasa ne nipa na asem ne se wo ye konfo na o ma me sofo kwesi sapon ekoku meyere ama masie meyere na ewo masori na oba foforo oba o so oba masako wale foforo a me ne sa oba no
ene tifi nti mansa na mekwa akwa ya asore a menye tumi a me ya asore no age se oba ne kotolet ma metafre oba no to me nso me ba wi ase kura me nware da osofo Akwasi Sapon me nware da se ma ware a enka Ghana fo bibiribi hu even obi ma amasore da mpa enka ohwe me TV program anka obi hu se me yankasa mpo me nware da eno achi no osa to aso se me papa nua bi wi e ma me kofa no woso ono mpo na ma me poison poison me papa enua no e ma me papa nua no wi ma me be fa efunu no e beto masore e fa efunu no sebi ne to for 7 days me so me ba wi ase me papa kura ni nua beba empo na abase wakowu na me papa kuro bu kura me ba wi ase nyina ma ko me papa kuro mo 3 times me ko me papa kuro ma yie mpo da obi anso mesi me yie mpo da na abase obi ewu na menya ho kwan akofa efunu no eno achi no sa to aso se ansa na me ya program kese bi no me ne akwala wo abosome da baako ekopem abosome baako na eda 1 day to 1 month that is asem ni mu asefem emu owerem Ghana nso sebi emra ene ye de ye adwuma na sebi mi nso mitumi mfa emra de nhyem nsem timi bo me lawyer amane e ma ye ko emra nanim e de yasem koto police mpo mpanimfo ni mo police headquarters ti later na police intelligence ne ma mete ase se osofo evangelist awusi na wo ye program a wasesa memfo nyini e de agu ho sa mansan kohwe se memakum nipa no ono ankasa no wonte Ghana ha Germany ene wo ena nipa no nso a one ne ye program no nipa no nso de mass akata nanim ti wo muntumi hu se nipa asomasi anase nipa asomasi ntimi ma wo mre kakra ti de police ni ye ni omo behwe ba bia me ya asori wo mu hwehwe mu kakra se maware ena me yire wuda na ti police ni hu se me kura wo sofo Kwasi Sapon se me ba wiase mpo awade e frɛ na awade me nware da number 2 mi papa mpo eni nua woye bema na abaso akowu na makofa no abefa no to na me nko me papa kura kuro ma yiye do me yesa hwehwemu ni nyina tena hu behia se ba bi evangelist awusi na okofa asa nipa ne betra program no so no e wo se police fo chi no na omo nsaka no na ono so wa akontuom no onim so wa akontuom nto wawie me wa na police adwumaku no kire me se o ma chi no enti me mra ampa me ko police headquarters me ko tu evangelist awusi wo ho a obun kotodwe pa me chew se nsem o mbeka ye ni nyina no enipa no kura se woni meda omo chi no da ben be 2 weeks ni na police no eche no na opa ocho opa me chew police ni nyina anim police mpanimfo ni nyina wo se police mpanimfo no mpa me chew ma no so wadi nkwase asem because nipa no ko hwehwe mu no kura nipa no kura woni meda se nipa no kura nso mpo nye konfo enti opa me chew nka be ya ye mane me pacho na nka bibia to ntwa na me se da bi Ghana mra na ye de ye adwuma metumi atwam wo baabi obi ate na dwen ye se sofo ye wudifo sofo akum ne yire ebi kura wonim da so sofo mpo ma ware ana me ware obetumi afa bibia bom tirim akume me ba bi nam ho a obi betumi arepi no se wo sofo ni repi enkwala enti ye nyina mfa mra emra nim na emra ni decide enti me no me lawyer nyina ye adwen se ye mfa mra court ampa police adwumakuo no nso so etie me ene ye de yasem no ebe dan court no se onhwe se obi a menware da na osofo evangelist awusi a wo Germany akofa bibia kata obi anim se me osofo Kwasi Sapon makum nipa to omomra court na omoma kire me oba na me ware no na busua be mu na me ware ye ade a me hwe wo court ni o oba na wo si yesi makunu no oba na busua be mu na wo ba ni firi busua be mu na me koye oba na ho ade ehemfa na oba ni wuyi a me koye na yi enti omra court na omiyi saa ensem ni nyina no enti we de masem na me de abeda court se mesre Ghana fo nyina se nyina mfa yani ni akire na ye nhwe de mra no ebeka na ye gimra ni di se atemtene ebe ye adwuma enti se wo ye wo YouTube na wo kofo obi betena wo YouTube so na obi di assemble na woni adanse a ye beche wo nipa no na nipa na ode ne baaye no ansa na yakope na ache no enti me ka akire me nuanom YouTube fo a mugu Ghana se de amote Ghana mo ye no enye nipa no kronfo na wudi ni na ode na betena no ye beche wo first baby a wo ye ya kwan a wo fa so anti a wo di sa nipa no baaye no na wa kire wo tintito ho an wo ko hye ya maame binom mi nuam no mo mrantie bi a wo aburukyire ha sa bre sabia aburukyire nkratasem
abrochire adwuma sankura ye dene na mo asesa nipa bi ni mabegu so ama sa nipa bi nyansakwan di amanfo masika ye frɛ mo nso a na mo abanso call say ye adwuma mo YouTube ska mo pɛ no mo ntwan me se wo dance ye frɛ me owuru opon buwa no police panyini na number wo ha wo frɛ wo wa ya dance ma me de be ma wo ba bia kro bia wo so no police quarters fa dance ye ko wasem na wo de ko no enu nti ne YouTube ya bayi handi na ekita wo hu se wo ne obi eye sofo eye konfo eye kremu wo ne no ya wo benya evidence asema wo ne wo ka no wo beti asem no na asem ne gu ade ne so no fa ko police station o de wo ne gi wusika wa kwa asora ko ba for de atokɔrɛhye a me pa wo kyɛw police ntimi nkɔkye sofo na mo nsa sofo aka kyerɛ se fasika bra na me mo mpa ye bi ma na me nya de bi ma wo de a na sofo anya police tin kye sofo eye koro no saa ne konfo so aka kyerɛ se fasika se bra kramu aka kyerɛ se fasika se bra eno ne tabia ye ka no ya na amanfo eye minia bentel mesa de wudi abam ya na waka se nkrofo no onipa no dɔɔso nti o mo fra papa ebra nipa de be frɛ first day no obenya saa nipa na me na fa telephone no second day no de different number am na so send discuss sika ne be kɔ no efe o fra ne nipa dɔɔso aye busy wo ho eno de ebra sika ne be kɔ no efe de nipa na ye busy nipa ne frɛ na wonya no na o ma schools ma send bi de ama saa bra no eno ti media me ka kyerɛ mo me mamu ati ase sa amanfo de evidence aba no me de aba oru opon buo nu se munim de yakoso wo Ghana parliament ankasa kura ho ndwoye na saafo ina ye bakyi mu nyina mako wo blogger bia wo de obi aba ama nipa no ahia nkwanhia ye be de kana bekyew ansa ne akɔhwɛ sa nipa no bi ne asafe ne waterase a yasɛm nyina li o ye obi nim a obi kyerɛ amanfo a sabire o hawo ne atiti bi ebi de yare obi akwa yarehwɛ na sabi wonni binti akotena sofo bi na ase akotena baabi bi na sika be twa ama no so wontua na yade no so kro hu yade no ni so okoka ya sofo no enkora abu na pam no eno so me ma bi abena wo so kodi ye no adan ye boa nipa na asa ye de nipa ko ha wu na mimia no wa wote abrochire ha nyame aye wadon anya baabi se yatena mo hwa abrochirefo amane ya yehu se nya nyankopon aye yadon na kura yetimu yemu bi ya nyankrata nti unkwa eduma kra ebe ma osika didia hwe sabire bi no nua ba ma bi unua ba bi obi yira akofa namba oba na nya eduma ba ma no nkompole ye eduma na sabire hwe lad base afodo ye kurom ha yeti ya ma brocha nka ni saka ewo jama ni friend mano na ya de mano oka woka ho na saafo ye wo ha wu na wa ma obi so te Ghana ede nsama sebe ewudi sam ede buo ede ebu nipa na mu ya no abetro mo de mo penipa 5,000 kd akwaji musika wo YouTube nti no na mo ntwen YouTube no mo nyere mo ho a na bere bi beso maame no obehwehwem mo behu nipa ye beyi mo freso mo behu nipa ye beyi mo freso fisa nya boa no mo de boa nipa sika no mo de pe obi di video ba ko beto ho nipa be ye tan utie mu asem otimu nsa aba wo obi de nwom ba beto ho nipa be ye ba ko pekura ne betie otimu nsa aba wo me dia ne tachiman fo mo nya ready na nche obi ni mo bi kire ebe pie tachiman life I Collins K ebe pie life nti wo de munya abotere ye guso de wonimu ye enyu no ne nto asanu ni nsa abrabo bi a wabo de adu si yie de amfa wansi yie ye befa ni nyina manipa afamu aba saa be ya wo fei no ebetima aboa wa mo eyiwa afini ma bebremu enu nti de ye ka kire wa ne se ye de obi nimu a obi kire fa dance ye bra Binia baby a wa obi abu osofo obi ono obi ayankwanta na edi kana ma no wona nya coronavirus anka last year nka ono ote me nka ewo ho me wa evidence ni nyina sika no nipa no number ode ma ne send ye nyina no ewo ha eti sas nipa no a wo ka tro obi so mfa sika mra na wo mu no ala odi se ojanya mi o se odi ayankwanta nya de wo kuma se no me pa moto nya amansi ojanya me so a ojanya mi we de odi ayankwanta akwara ba ema abi na sebe wo wafa nyame aduma anka sebe nyame aduma de wo ya akora te sebe enkora wo ya papa sofo mo te ho ne kro no ni pa bonesem mo wie ne yefre telephone no so a no mo papa de nyansa pan keka sebe nkwase asem de kire nipa enu nti na na agrada na na masara ba usubiem saafo we ni na na ebo se wo yi be a bete Ghana ati wo sebe mprebiasa wo ba te se wo nko ano ye kromfo wo Ghana wo bu amanfo na amanfo bu a be bu amanfo de chene wo de no eche no de no enti ba ka kire se na twa so ane sa brochefo na sebe beti broche be nim nyansa nim de be ya be no wo kosa ntokwa no
na na free sabre no go so pe police for ma benche wo nua no makonfo asofo atorofo no sofo konfo betra le sofo ama na duro so muntimi mo obi adini mo bedini na asofo agina so da mu kasa abosonso nyankwase asem nti se wo konfo a obi aba wo ho na ogina na so da mu kasa abosonso nyankwase asem mo mudini na munya asa nipa bonse na mote Ghana modi na chesa sika bia munya wo no YouTube ni na wo bekwa ye ba mo sika bia to petrol bu ka mu nti no enu nti no so obi kura ekọ mu no ofrewa mu ano adan Ghana yeti hwe na no ye nua ba bia ni edi bi odi to YouTube use say ofri Ghana eba Amsterdam na Ghana airport onu ani nua Ghana ni kwan a odi na efa so na wafiri gebrochire kodru Ghana wugina Ghana airport na wunua Ghana ni na wo ye dwa no ode brofo be bisa wasem sebe mpreduasa nya jimi ni nkurasesema wunua Ghana ni afu se wo ye Ghana ni otitwi no ode brofo be bisa wasem na no last year me papa bi susu oduro na akwa bi dia professor na also Britain ni o kan ni sisi eno ene no cha na nakufado afa na akwa no o pe ba bi afa wunua Ghana ni abani kurom ukroni no woni ne bedi nkomo asabe hoho ogina hokora nte no na modi abrofesem we do ba hye skirt ntiantia bepupu beto ene mu mema so asabe ajimifo mema bi glass bema katachi obi kitane handi na akwa na twesiri handi ne say masa ye hye wa ade ntia se wugya kasa sawo momoti office ho ama wukita handi ni bi a woni obi akasa no obi di ono so ogina ho a ono de ne wakasa ono anya ko no omiya ne phone so wutim twesiri handi no Ghana fo moma yensisa ya dwene na yankasa ye mwa ye ho president bi onti bi mwa ye yo eyesu na wo ye mu ene na ama ye bre no wunu ye nya ba bi tena ye na wo a wuni ho bi no ya aboa na nka ye fira breche kodru Ghana airport wonu ye ma aboro so 1 kilo ya catch be say yinya saso cheska wa bre kwa airport breche airport wonu ye ma timbro so 2 kilos broni ne shawani say ya na asere na ma wo de yeko nsu nua Ghana ni be catch say yifrim wunu ya Ghana ni wo be catch say yifrim na wasa na wia manfo ne yema na se mo hwe wo de ya mese saafo ni nyina mu nyina moto ebe daadi ye bayi mu nyina so di mako afre de se nyame hata so bi wo bayi mu nyina di afre dwuma efisa ne yema na mo ye no enye obi mabre emfa ne yema mfra brochire emra Ghana wo bekwa kodura bi wo bag so no na se box fo so box obi be ye no obekwa koduru Ghana no na ya bie box no so mese obi so di video ma me box no wo hwe entetare na dipa na tetare na be san tetare na fufuro nti be bi wo ho a wuti mu say ye why ye be san tetare ye aden enye dipa na wo ye box no te approach ha no ni microphone egu Ghana no enti saafuo ni nyina so no mo ni microphone no kasa wo Ghana sa obi wo ni dipa na oji wudi nti na ba fa wo box a hye ne ne ma wo ene ma de bedru Ghana no papa enafemu Kofi Kenyatta ne kan o se adafem pa nka soja ni na guide enafemu abrichire eti sabi so obi efa pen sei e de to ne box no so de oba Ghana woni mi de oba ye bi apen ne kala no enu nti no hia o de oba adan ye nua no Ghana fo mo ma ye hwe abarabo a ye wum se yankasa ne ye de ye ho ogu yankasa mo minister si Gracia ne ma o moje chesa sebe mpredia se gimi ya yadwinti no obi bekwa adwuma bo so me so ye ntia ne ka o pere so be ye MP because ho de sika no yama ni be se ye hyehya wo ye ya wo ne nsaka eti mo ma ye hu sa bere se ye yete abrochire no ye ba boa ye ho na ye nua no so mo wa haw no yetim ne omo asolve se problem na jai se obi ote ne Ghana na agrada ebu amanfo a wote abrochire ha o mebu nipa wote abrochire bo a bebu di obeti maka na se na wo bi a wo ye blogger ne na ne maame ne bebu no adentire mo de mani aside so na amanfo so sesa amanfo edi bebebu so no mo ye ntu sa de wo yase Ghana fo mo ma yesesa wo hwe wo sofo kwasi sapansem a wo kan na ye bechi mo nyina so mako wote abrochire obi te ne Ghana wonim sofo yasem da metie ne Kofi TV metie ne Royal TV me reho man se na nti sofo yi mareda osofo yo mareda na nti motima create yasem a obi de manasi be makatache na nim se na ntwi anim mote ho nipa wo mareda watima di tro se nipa na wareda ba bra kwa nipa no so wareda wadafo woni aba mama kache edu ba bia na asem no ahomete me dia makacho na se no evidence nti me wo frɛ me wo de wasem oba nsa ne bebre ne mafrɛ but me evidence ni wa menka he ja ma bali nguro he ya police ya ba mfi ha police afre me de kire no atro letter say yankwase asem ukodi obi yire epam nipa na ye bepam free dani ma wo abeka kire se me ma agu ani ma se wabodam woni mu nyansanti
ane de me buane de monka obi gi obi yire e ma papa no koda obi fie no me ne me ma ye kopam ni fie ni dan mu me ne me ma ye kopam ni fie ni dan mu ti me de ma ka tso asam no wo de ba fa dance ye bra me wa dance ye gu ha akonfo na o te Ghana so for papa na ye friend o chief obuafo me woni ne ma nyina wa ha kwan wo fa so de nipa ne kasa ye nyina me woni nyina wa ha ene ya sofo nkraboni na wo so obi sandi sika ma wo bia say ai watu kwan wo di sika na ba de ne de ne wuntu kwan adan obi ya ne se de nyame bo no nti so obi wo ne hawa me de enunu nipa bebre obi timi chese o hawa obi wo mu no se de bia me ka onipa so wa titi ma wo ye desperate wo ka so ntete se bibi ni kura ni no nya yaresa ana wo nya hoto a obeye enu nti bi nia sa bre ba bia wo saka video ya fama wo nia bi na bia me ka che wo ne se wo a obi abu obi adede waju sika obi do afa kwamba ni bi so police ba bia be no bia no fa evidence rekọ men the police panyini owura opombo anu akasa ye bechi saafo no maako wo blogger so a wo ye wadwuma na wo de we video no wo de tuma amanfo hwenti no wo sesa amanfo de baba no samo hu de sofo kwasi sapon amako ano ofiri abrochire e disi do fa akọ Ghana ya che no ye bechi ubi ye bedi kara chew ansa no da bia wo koye say interview no wa follow police e de omo akọ medasi bebre woni aba mama ka chire ni ye de yensam no ye kasa chira banyansafo bagendwem masa wo betena se wati ase no afa aba wo efise na nanom ahemfutie me papa so ma sofo mpanimfo previa sofo mata disa sofo mpanimfo tie me papa no nkramufo mpanimfo etena se tie me enu ti yensam no aba ewom no enu nafa bobra medasi bebre ama ka chire se no ama no subscribe wo ye ka dia no